Mampem TV Sunie, ewo afe 2023 Diawusie Yam nana Ameyawkrom na enim no se Diawusie konfo no oni nnuye nana kwakudua ne afoforo bi eka bomu edi afi afahye emane efe eye akono eninti atichu ni eninti ni fi achichwe ni benche kana mani abuchiri amai ahodo so edi odo epua emanana amamre ene o mafahye edi ebinum eyaye ebinum eyapofu ebinum so kana fo ewo akwantu sumfo ahodo pi ebitise atutuatu enene dom Kyeriagyingye enene dom kutiefre enene dom sampani enene dom dampani enene dom tunkramo enene dom fufupi ayindimi mabudi bako fi achichi ene miamia ebai ebesum nanam abosum nyaze eninti amamre ene amane afahye ebidim na ifa na tuto na ejina akyeremade force so ba akyeremade fo na obodo mode kwanza eni kana mwa nani na Ameyawkrom eni tiger krom ene ye akyeremade fo obodo kana mwa eno nso no tututu ne dom Kyeriagyingye enso dom akyeremade ebeka afahye akrom no ema afahye ye krabehwe nti bra tiger krom fo adamada eno akyeremade fo aye ready nana Ameyawkrom fo akyeremade fo enso aye ready na tututu ene Kyeriagyingye enso di akyeremade efifa abeka we afahye ebe administrative samonje
Hey!